One cancer makwa yeti yeno eyadea yeni swadi hunu ene se ye pese ye bo eyo difun cancer asori no ehu dewuro ema wiase nyina eti yenka enu nti ena mfie beye ensom bi abesenko ye nyina ye ka ye hu bomu se emfa hu se me ye United ni se me African faith ni ye ka ye hu abom na ya ye odifu kwa men cancer som baby biara ye gina no ye be yisima baako e de si ho no mo ye observe a minute silence e de ma odifo kwa men cancer si uchias na sinkum wo mu na sire Nyankopon se baby biara kwa men cancer oni sunsuma Nyankopon de ma ne be ye adwuma no ewiye mremi enso ya breso yi o ma bi nsane wo so sima baako ahanye din Nyankopon asra no ngo no wasoma ne wiye bremu se wonyina ne din mu ensa yarefo yare omie difrafo ani mampache enante aboni wonta na woni bi enye bie no enche obeba beka yensa e wa hanom ansa no obeba no yenua bema Ebenezer kwabena enkansa kobi ene ye wonkomo bi oni ebedi ansa na ye papa aba bedu yentem eni die mu gina wona so Abra, the most senior prophet, Dr. James Nkansa, the founder of Adumbia Pia Miracle Church, Abra Obaye and tell me. Nansa Yabaye Onipa, Yenina Yashin and Nimquino. A vein a brain a say Papa Becca home. Nadu Media Yabaye, a Muisabia, Radifan in Sasso, not Odemaye.
Yeah.
amamre ene amane kwan so no e wo se wo mo ebema yakwa aba ene nti ye fa yedu no eye welcome address wo mo no mu nsema wo mo de ma ye nyina akwa aba na no achi no utaye na musunti enne yeshia wa hanmo ebi free odan ebi free jiwani kwanta ebi free sawom ebi free adusa ebi free UK no ho a ebi free UK United Kofrodia for no eno mo aba enche wo se wo mo emaye akwa aba na mo che ni nti a yeshia e wa ani de kwan so yegna de sembo ebehia yenua be ma Ebenezer Kwabena Nkansa for the miracle and your friend no be my welcome address and happy purpose of gathering bon semano. Oh, amen. Okasi yes yada wasio. Okasi ready yada wasio. Amen. Yada nyame ase. Na we no ebre ninti, ebe ninti entiem. Yenyina nim se odifo nkansa maku a yeti ye no. Eyade a yeni suade hunu ene se ye pese ye bo eye odifo nkansa asori no ehu dewuro ema wiase nyina eti yenka enu nti ena mfie beye ensom bi abesenko enyina yeka ye hu bomu se emfa hu se me United ni se me African faith ni yeka ye hu abom na ya ye odifo kwa me nkansa som na ye hye ase no ebri bia no na yekọ eye branch foforo na ye no makwa kodi enam akoma miensa na yabo afode na fe no yakansempa akire omanfo ne adehia wo mo wasa ro ne ana sa branch wo se no mehu adwuma pa odifo kwa me kansa eba ye no oba ebebeye na afi ene nyame ya adom a ye chinchin a yekọ no ebebedu eye achim okumani yenso yeso eye asafo e friend say adom bia pie miracle church wo mo mebu a ye from Diligence Youth Fellowship enti say yeto yensa frem a asemo a eni adesrede a yesre mu nyina ne say se ne ye kwamia ye no da no yesre say momfa mahoɔden meka ye de ho momfa musika meka ye de ho na yentimi emfa mpagya nyankopɔn adwuma amen. Yedase isia Kobi bwana da yemi ndam da cho ai mama wa pache wa Moses ya ai bonsema nyami hia me wonhira wo so bonsema yenua Kobi yedanase afi o ma kire ye botan nam so nti a ye na dia ba be shi mu hadom asanso ama ye nyina akwaba ewo ye ne rade Yesu Kristo dimu amen. Enti bebi biara nkansa fo be nyina be pagya yensa ni abo odifo kwa me nkansa din ni abo odifo kwa me nkansa nyankopon din no nyankopon ni sane ene die kwan so message na ebe so regina ye na so bebi ayeko bia ye dada enti yenim na fei akofo enso nya ready ni otonyom ni obotwene wo mu ina nya ready ene die kwan so na ye so regina ye na so ene die kwan so na ebe so regina ye na so ye nana ye papa odifo nkansa ababia wo begu ye efinhye bebre bi aba besenko sabre ni ye wa ha minji ni se papa ni hye ni dwumedi asa na Nyankopon dua no mpo na bia ye wa yawo ye nyina minji ni se ne ye wa ha no yawo bia ye mu bebre be hu no bebre so amehu no nemom abapa obegu ye na so abapa nti no ene yeguso tibi bebi biara ye gina no ye beyi sima baako e si ho no mo ye observe a minute silence e de ma odifo kwa me nkansa si uchias na si nkum wo mu na sire Nyankopon se bebi biara kwa me nkansa oni sunsuma Nyankopon de ma ne be ye adwuma no ewiye mrem ye nso ya breso yi o me bi nsane wo so sima baako ahanye din ewe Yesu di mu ne bompaye amen.